Ya chiachi obibia na so J Ghana TV esunie. Ene ye sorry ya anti asemde. Ya anti asemde. This story is so serious, it's so sad. One of our actors, major actors, or a pioneer actor, and ne ho asema be. Na ne ho asema ba ye no na enye asemde. Ye lose one of our great actors. Nyame ato ne nsa afre no. Na minim nipa bebre wo ho a ombekae na nipa bebre susu wo monkae. Back then sena ye hwe TV pa. These days the says those local drama series no bebre ni ho biem sa old time Osofo Dazi Adasa group Dachin group Obra and then those Obra no name some yi ni kakra these days. This time no there's new trend. But to say True Colors, Hostel, any other series are air. But then no those time na ye Osofo Dazi Adasa group or Brahmono emsa check akran ko fopi ho mo nkai it's no ya actor me pese me ne colleagues ni bi ebe twetwe nkomo no ye hu de si ye de e buy potema ye nuen anaye papa ye Lucy no me so okoso na ma wafidie ni na ha me hwehwem na ma manya ba ko na ye ne na atwetwe nkomo ne ye hu de si ya nkasa. Hello, what Osofo Moses ni Osofo Moses na te say this year wo enfa yo sabre me wo office si ya me no kasai me wo office si ya me no kasai Osofo Moses ade na ekoso ade na esi cheche mu kakra say ofre na ubisa ya ne asie nyina ne se eye nua be ma ba ko a ye ne no na share Adasan drama group ase edin ana yetade frɛ no odi George Kokum ba ne din ankasa de Azekiaboa ba ka George Kokum na no ene de na nipa na otai epre emesiwa uru na wofirimu eba ne sen empembe bre ya na meka yenu abe ma bi enwoma otoye wosise obetumi aboa obi a yemmoa no bra a wote asie ma yenhwe ema enipa no onwansa yenu abe ma no wanyare nso ana ho womse na ne sisi ye ne yade but wanyare ana ho be 3 weeks ni a yare no bo no to ho no mana wentumi ansa am sorry bio no. Okay, and to say abusuafo ye nhyehyɛ ho omo ye nhyehyɛ time on bekwa kusie say coronavirus nti no ayi sem ni ho sania ye nyina yenim no nam yare ekudi ewu ya benti no sabre emse obiwu a ye nhia ye nyehwe enu nti ena amana basa se abusuafo no ebehia na oma ye ntotoye nti omo ye ntotoye nyina ewie nso a na ebesie bia no yemfa nkame etiefo ebema etiefo ate na moa adofo bi nso betumi de aboa no omo aboa nti emsenia asinu no Adasan drama group pillar ba ko etu you any yemamu nyina hyeden yemamu hyeden why anti ya tene say nua no Isaac Yeboa ye nua no a watwa na ni ahwedan no ebra wo wu no na wadi mfie 55 age 55 na ofri Yamwa Nkwanta near Bodriase Central Region Yamwa Nkwanta ebra wo wu no na ne ma oja wachire no 4 kids with no wife 4 kids enua ne ma na demni fadue ni amane hu no one penny force owo krade a enkwa entime nje ya pi na ya reho so pi say ya papa on kan ye hu biem de J Ghana TV for ye beka ene ye ne ahwefo nyina beka ne say demni fadue rest in perfect peace yedamase koso na subscribe to our channel yedamase.